Leviticus Timiensa. Na se ubia yedie ye asomdua afode na anantwe no bi na odoreba a onini o obirie o di odi mu na onfa no mra Awurade anim na onfa ne nsa nto na yedie no atifi na wonku no ehia ntomadan no ano na Aaron ma no asofo no emfa mogya no mpeti aforibuchia no so nhia na wonyi asomdua afode no bi mra meye Awurade gya afode srade a ekata ayamdie no so no ne ayamdie no ho srade nyinaa ne sawa mienu no ne srade a ewo ho sisiamu no ne mrebo so ntentan no onfiri sawa ho ni na Aaron ma no enhye no aforibuchia no so mpai ohye afode a egu ugya no so nyina no so na enye ugya afode a eyi hwehwehwam ma Awurade na se na yeyede a wode rebebo asomdua afode ama Awurade no ye enwan no bi a onini o obiri o di odi mu na onfamra se na yeyede ye adwama na wode reba onfamra Awurade anim na onfa ne nsanto na yeyede no atifi na wonkunu ehia ntomadan no ano na Aaron ma no emfa ne mogya mpeti aforibuchia no so nhia na wonyi asomdua afode no bi mra mebo ugya afode ma Awurade ne srade ne srade du epu a wontwa no padua so paara ne srade a ekata ayamdie so ne ayamdie ho srade nyinaa ne sawa mienu no ne srade a ewo ho sisiamu no ne mrebo so ntentan no onfiri sawa ho ni na osofo no nhye no aforibuchia no so eye aduane afode a obo no gya so ma Awurade na se na yeyede no ye abrechira onfamre Awurade anim na onfa ne nsanto netifi na wonkunu ehia ntomadan no ano na Aaron ma no mfa ne mogya mpeti aforibuchia no so nhia na wonyi bi mra meye na yeyede Awurade gya afode srade a ekata ayamdie so no ne ayamdie ho srade nyinaa ne sawa mienu no ne srade a ewo ho sisiamu no ne mrebo so ntentan no onfiri sawa ho na osofo no nhye na aforibuchia no so eye ugya aforiduane a eyi hwehwehwam srade no nyinaa ye Awurade dia enye da hyede mo awontoto so nyinaa mu ne mutena bia nyinaa se munni srade ana mogya biara